Nyankopɔn hyira baabi a wohwɛ bia yɛfrɛ m Opatafuor. Aha, ɛyɛ Opatafuor TV. Wohwɛ me nyame yɛ adom a ɛyɛ on the 26th of November 2023 a ɛyɛ kwasiada anopa. Asɔre kɛseɛ ɛkɔ so ɛwɔ Kumase. Na ɛyɛ saa da yi yɛ da a ɛyɛ mpaebɔ da kɛseɛ. Nipa bebree firi akyirikyiri ne bɛnkyɛɛ ɛba bi. Eti mi to nsa de afrɛ wo sɛ bra ne bɛgyina mu ne bɔ bi. Wei yɛmmie asɔre ano. Yɛdi nkan abie asɔre n'ano dada. Na saa da yi ɛyɛ da a ɛyɛ mpaebɔ, ɛyɛ odima mpaebɔ. Bible sɛ mo wɔn na mo mmɔ mpaeɛ daa a mo nkɔ nsohwɛ. Nti sɛ woyɛ ogyidi ni mapa na wodi Kristo Yesu akyi nti mpaebɔ hia ma onipa. Sinyɛ ne mogya ne honam na anya. Yɛne tumidie ne mpanyinnie atirimɔden honhom a yɛmfa yɛne hu ɛne yɛne wɔn anya wɔ wiase. Ɛno nti me to nsa de afrɛ wo Kumase Boshen Station hɔ a asɔre da ɛkɔ so ɛyɛ 26th November 26th November. Nti wote mpaebɔ yi a anaa wote nkaebɔ yi a na wabɔ ɔfoforɔ amaneɛ. So odiifoɔ Opatafuor se ɛyɛ bosomi a ɛyɛ ɛda ɛtɔ so 26th ɛyɛ November ɛda ne mu no kwasiada anopa ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ for all believers. Nipa bi a wɔgye Kristo di biara no wotumi bɛbɔ bi. Na saa dan ɛyɛ ada ɛyɛ deep spiritual works. Ɛyɛ honhom nnwuma kɛseɛ. Mo a moba a ɛyɛ 1st October mo hu de esiiɛ. Ɛne kura ma ɛnyɛ mmerɛ a nyɛ deliverance. Mansa nyɛ prophetic. Na saa da November da kɛseɛ yi deɛ saa da no mɛyɛ prophetic, mɛsa yɛ deliverance. Kɔ saa da yi ɛyɛ honhom nnwuma kɛseɛ. Wa yɛabɔ odua saa da no mɛtwitwa mu. Bi a yɛadome wo. Obi adome wo, o maame bi adome wo, papa bi adome wo. Wo nua bi adome wo. Ama wo brɛ wɔ abrabɔ mu. Ɔsigye Onyankopɔn diifoɔ no mu asɛm di. Na bɛyɛ nhyira. Ɛno nti na saa da kɛseɛ yi me odiifoɔ Opatafuor me to nsa de afrɛ wo. So bɔ mmɔden na bra on the 26th of November ɛyɛ 2023. Baabi a wo bia no ɛyɛ Kumase. Wo a abusua mu nnome yɛbɛyɛ ho adwuma. Bi wɔ hɔ a wotena ase na wosese na wokae a deɛ to wo maame asɛ bi yɛ ato. Ebi ato sister panyini, deɛ to papa, ebi yɛ ato wabi ato, anase ebi ato brɛ bi. Sɛ toa so baako mmienu ne mprɛnsa so de a na ne ka hu sɛ saa de no ɛyɛ abɔ atenaseɛ wɔ abusua no mu. Bi wɔ hɔ a yaleɛ bi ne ku maame, ebi ayɛ wo nua. Deɛ keka kɔ no anhwa na ebi asa ayɛ wo. Obi wɔ hɔ a ahokyerɛ da abusua no so ama mo twa mo ho twabrɛ a ɛnyɛ yie. Bibi mpo na bɛsi abusua no mu a ɔkwabrani bi na obetumi asɔre ato ne botom sɛ monye nkɔ agye mo kɔpɛ bosea. Agye mo kɔ ɔfɛrefoɔ bi hɔ kɔpɛ bosea. Saa nneɛma wei nyinaa ɛna me Onyankopɔn asi anan mu. Metena se ɛyɛ saa ɛda kɛseɛ yi ɛyɛ November 26th November 26th ɛda ɛtɔ so aduonu nsia ɛyɛ November ɛda no mu ɛyɛ bosomi du baako ne mu. Bra bi a wo nua bi atu kwan, ho nipa bi atu kwan, bra ne bi gyina mu ne di ma no. O ba fa ne mfonyini bra yɛpɔn a fa ne bra manim. Bi a wo pɛ mo afiri obi hɔ sɛ Yesu amamu a ntimi nyɛ yie da. Adeɛ bi a ɛhaw obi wɔ ha ɔda na mu ntum akye no
de obeyi bia enye yie de onipa ya esi ni yie no ono kwa ne ya enye yie da saa nneɛma wenti ɛna Kristo Yesu ɔbaaye Bible sɛ na Israelfoɔ no ne Yudafoɔ no ɔmo gu mpɔkyerɛ mu eti na ɔmo hwehwɛ Kristo amana ba bɛyi wɔn na Kristo baaye no na ɔwɔ akoma pa ɔwɔ tema ɔntan nipa ɔnyɛ yimu na ɔgye obiara ɛde ne nhyira ɛde maa no sɛde ɔsɛ fata saa na ɔpatafoɔ so meteɛ minim yiyimu minim hiani ɛna minim sikani deɛ ɔba bia no ɔmfa nhyɛ ne tirim sɛ mewɔ mmerɛ ɛde ma sɛdeɛ wokɔ nsɔre bi a sɔfo no tete ne ho gu nsɔre ma so ɛdidi atɛm mepakyɛw mente saa bɛyɛ obi a mapɔ mewɔ nimdeɛ mene mpanyimfoɔ atena nti mpanyini atetene menyɛ saa nneɛma yi mu nyinaa bi eti on the 26th of November 2023 a meton sade afro Kumase kwasiada no pa wa mampem a unya baabi ntena wohwɛ 1st October redom a ebegu hɔ it should tell you say no kwasem ye nnwuma pa ɛne nti na dom atoadi akyi esisa dai ahoma bi akyekye o ama wontimi nkɔ wanim duabɔ bi dayɛbɔne bi amane bi abusua haw bi na haw yɛgye wagya padeɛ fa ne nyinaa bra saa mpaebɔ kɛseɛ bi na bɛbɔ bi bra na bɛbɔ bi bɛdi ma nkwalaa no yɛbɛwura December mu nipa kunkum ɛyɛ ka kwanhyia bra na mefa wo nu Yesu Kristo Nazaret no ne mogya kronkron na tumi bia ntimi nyina no bra na mefa bi nya ahyɛnso de ɔmoma so na sɛ woba bia akwanya kɛseɛ wɔ hɔ sɛ yɛ pɔn a obi wɔ hɔ a wahwɛ me din ɔse a onyame dinfoɔ sɛ nka menya na me ne bɛdi nkɔmmɔ nanso so akwanya bia ni hɔ nokwasɛm a ɛwɔ mu no sɛ ɛyɛ 26th November yɛ pɔn ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ ya no na mede counseling ahyehyɛ so nti wo a wopɛ sɛ wohu odiifoɔ Opatafuor na wone me di nkɔmmɔ one on one akwanya wɔ hɔ ɛyɛ free untua sika no consultation enti boa ho na ɛda memenda no ɛyɛ 25th no wobɛtumi abɛda Kumase na nyame yɛ adom a ɛda kwasiada watumi awura asɔredan kɛseɛ no ɛyɛ on the 26th of November 2023 ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ obiara mmra no mmara mebɔ mpaebɔ yi bi bɛdi ma ho ne Opatafuor bɛbɛ na megyina mu medi aba me ho na madi ama me so mabusua enti wo so bra na bɛdi ma ho ɔyare dɔm bi ɛda wo so mpɔkyerɛ bi ɛda wo so bra na bɛgyina mu na bɛbɔ mpaeɛ no bi wɔde hiadeɛ bi ɛda wo so wɔde sradeɛ bi ɛda wo so bra yareɛ bi a yɛ nkonnua korankorɔ da wo so na ɛtetee wo wɔsum asɛm esum bi a ne ɔyaw bi ɛda wo so bi a fa bra ɛyɛ Kumase Bɔhyɛn ɛyɛ Zenith of Heavens Ministry ɛyɛ ɛda 26 saa da yi ɛna saa mpaebɔ kɛseɛ ɛkɔ so kwasiada anɔpa enti baabi a wo bi abra fa hyɛ wo tirim sɛ ɛyɛ 26 da yi ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ ɛde ma me ne omienu sɛdeɛ yɛde ato yɛ so ɛwɔ abrabɔm na yɛni animonyam na yɛtetee na yɛtɔ a yɛntɔ na ne nguaseɛ ɛka esu ne kwadaa na teɛ so na yɛni anigye wɔ abrabɔm no saa da yi ɛne yɛdwiri saa adesoa yi nyinaa toa mu enti ɛyɛ 26 November 2023 a ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ ɛwɔ Kumase deɛ wonte aseɛ bia no number no ɛna gu screen ani no fa baako na frɛ na mpanyimfoɔ bɛgye wo so na deɛ wonte aseɛ bia no yɛnya abotrɛ akyerɛkyerɛ w'aseɛ enti on the 26th of November my room free say 26th of November Opatafuor say ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ ɛyɛ di ma mpaeɛ adwuma na nkɔ yi a nkwaduro so nkɔgye tumidie bi na akyire akɔfa amaneɛ de abrɛw brɛ nyame fie bɛbɔ mpaeɛ na Kristo bɛgye wo so fa nkwalaa no nyinaa bra na memfa me nsa ɛnte wɔm so ɛmmɔ mpaeɛ ɛnsrɛ Awurade mfa ma wɔn na deɛ ɔmu yɛ bia nyɛ yie na wɔkɔ sukuu no ɔsua adeɛ a ɛtumi aka ne tirim na daakye
wabɛyɛ panyin pa efisɛ mpanyin sɛ nkwa ho ɛyɛ da asuo ta no ɔbɛsɛ bi anom sɛ wogyina wo ma n'akyi akyigyina pa ne si wɔ yie a maame papa ɛbɛka ho enti meto nsa frɛ ɔbarima akwalaa anaa ɔpanyin bi a ɔhwɛ me ɔbaa bi a ɔhwɛ me bi asɛ ɛyɛ on the 26th of November 2023 a ɛyɛ mpaebɔ kɛseɛ ɛwɔ Kumase enti mehwɛ w'ani mayi wo ho mfirim bra bɛbɔ bi na mmom yɛ brantɛm ɛyɛ 1st October ɛyɛ asɔre bie no nti yɛanyɛ deliverance yɛanyɛ prophetic na mmom 26 yi deɛ bra ne bɛhwɛ adeɛ ɛyɛ mpaebɔ fa hyɛ wo tirim sɛ nyɛ biribiara mekɔ akɔbɔ mpaeɛ ama nyame ne fue de ne nsa aka me na menim sɛ wɔgyidie sɛ odiifoɔ Opatafuor de ne nsa ka me a menya wɔgyeɛ yɛbɛto dwom yɛyɛ awurade ayɛ nso Opatafuor deɛ memfa worship ɛni agorɔ yɛtontom yɛ awurade wie na yɛayɛ no kɛse nneɛma na henie no akorɔ na atim hɔ daa na aboa me ne wo mmienu ɛno wie a yɛde mpaebɔ kɛseɛ mpaebɔ kyekyerenkye kɛseɛ no yɛde ahyehyɛ so enti bɔ mmɔden anɔpa na wɔtwe na asɔda na ayɛ ma anɔpa na wɔtwe na ayɛ ma yɛhyɛ aseɛ mu a mobaeɛ no nhudie siiɛ enti bɔ mmɔden mmoa bi a wopɛ tonirika ne bra ɛyɛ on the 26th of November 2023 meto nsa afrɛ wo bɔ mmɔden ne bra nyame nhyira wo ɔnhyira wo bebree